mo hwe na nneoma ba ko mienu bi wo mo ye mu nsachira ye netimi bo a ma eye gas ho dwumadie no ene energy sector no etu mpon kɔ nanimo na eye owura bi mfoni eda ha ese wode osebo ge ka se yes wode campaign jire papa nya asemkuma ni nyina asem wo mo pese mo chenya ne se ukopiem wo goan mpatam ho no mo a wo mo kire se seat no kia ne ke eni pipia manyokuo no ena wonom ebefa sa seat no wo be win hands down kratai edimu nsem aba na yasi Great Ningo Alliance for omonso bokoko enam oduma sensase bia eno sonso atonton ne nyama ba ko mienum yensa bi ekoso a emwa enti eku a woningo ena wonom kasa oshuboku mo kasa bo bi akoko sehwe no wanfa ama wato atoto no wafso wafofra oduma sensase ne de enye obi adea ti ye ho asam edaha yese Dr. Bano ono nso challenge so omo yam se ne aban no so watete ne nuama so aban no expenditure also expenditure baby o na se yen san reduce e dey expenditure bio e dey atoto be na aban no toto enu nti so omo san so ti expenditure so enti ono edaha no ma all challenge saafo a wo mu kasa aban no wanya ne hododo aban no ne sabre ye wo mu omo nyonnyoma eni omo honam beko omo yakesesem Dr. Banos edie ba akesesem nko the new crusading guide anapen the daily dispatch the bokrata munsem enam de to aso me fanse mienu ena afrim Ghana ekoko de bia fibia season dunia tikoko a bo senkofo edbifa kuntuna se ko obi man so ebi de fa kuntuna se ko amawodo bebre so na de nti a wo mo yesan na ne se obekobekom no na Ghana se de to bag ewo omanmu no fuchin amawodo na omde koko no koso no na koko a ye de dwane free Ghana ko amawodo bebre so no enye Togo nko na omde ko ena enye Cote d'Ivoire nko na omde ko omde kwa aman bi won mu kura Europe wo mu di koko no bi dwane ekọ no mo kwa kosi amawodo bebre so eno na Ghana kokobod penyini pa odano Owura Joseph Boahin Edu papa kasa wo the daily dispatch mu say koko a ye wia ne bebrebe free Ghana etitu ni Africa no osi koko e wia wo Africa di free ya mamu ko amawodo so no ose sobo no mayemfa mo bia say Russia aban ene yemfa sobo no mo no osi Africa foni na yemfa sobo mo no yemfa sobo mo Russia aban ono na ehihye saade we yase a eyo mu wia koko free Africa ko Europe ni ada continent no daily dispatch de bokrata na kasa asem we dem di wie ewom penyini pa oda Ghana National Petroleum Authority NPA no Dr. Mustafa Hamid papai eko esunafo South na esunafo South akonya no NDC fo akonya NDC mrahye bidwani eneteso ena owura Dr. Mustafa Hamid Adam Trese onu nimdi owo ene adwene skills owo no NPP fo monda obetumi aboa ma esunafo South akonya no NPP ni na gene simple kra obegie vini simple kra enti okoho ekoye campaign ye humfoni ene ho asem the daily dispatch de bokrata no ediaba anya mamemfa we nto aso the chronicle da bokrata no wono so de nsem abapa na wo hwemfoni kakra ye da no modagba fejije move color na white fata mami electoral commission mami adukwe Jane Mensa ena wo nimfoni da ha owura yire ana afenso Ghana mampani abedi akira wasa 2 franc ade ama NPP amanyokuo no nsumfoni eda ha Dr. Alhaji Mahamudu Bamian Tsendra enkrata asem bia electoral commission se wope no wonmo dia akoma electoral commission kama nti uhwemfoni na handing over bawomia ena orde nkrata no wa file bibia anti or submit ede ama maami Jane Mensa ya ho asem eda na asem ya twro ede ato bawomia ho one se bawomia no ko ho no ode ne forms de kwasa kwa akasa kakra ansa na wagya bibia mu ede ama isi enam so ma Dr. Alhaji Mahamudu Bamia
Ghana mampani abedi echire e de tudwa kire se ondu owo gidie wa wrehemu se December bosome ne de tosonson abato no a ebekoso wo Ghana ha sei no oh wo bedi nkunim aka be ye nafua de wotwe na yakwa akoto aba owo gidie e wa wrehemu se ono a ene bedi nkunim o hya ase esoro asase efom tesa honhom nyina atan na chi enti no nani ajepa ya wo gidie so obewini so maame ne de on de osofu bi da ha what the prof mpo prof Kwame danso nimfo ni da ha no se mo bompa ya akwam kira ya no akwam kira ne mpaibo o ka kira mu play nya play fa e ma yedie se wankwa ya adwuma na wo hyedam kabo kabe na wo chiu ya mukom na wo bon nsem sesa me bom nsem bompa ya mi fiefu abaifo enda ni oja enko amoso na ne say no bi so ha hey koko ti papa akwamdimio aden ade na monji awchira unse etwam ochira wukuo etwam so enkofo ni bio omani nwua de ebia ni nwua de nto munyai ba ku bi de je so abeji yeze chronic na aboso edu Fridays ni Wednesday awchina titru ya kwhwe ni so de tie wasum was it my pese saade na mo ye no Christopher Bible no yesempa ebo wom na akwamches wom enso se gidi no wankwanko ya adwuma na wankwanko ya adwuma na obompa ya na mana no se agya to ona kupo ja mana to da nti monte Christopher na kupo agya mana to Mose mu abraso na oto mana na o madi o munya adwuma bia na se o mutu kwan ekwam de o mana to se mana agya to da open ne bra ache dada nti no Christopher anya adwuma na mpa bone akonkyere bebrebe no entu emanipa entu mpon enti afutu a akode amayen no na eye attorney general Godfred Yabo Adame eno opa Chelsea parliament for nhwe no monje criminal offences bill entumu ho asem da na Hebrews chapter 10 verse 35 wonsonson sempa hye ho ensempa hye ho pa na de krata nanimu tekamanti odi Hebrews 10:35 na baye unya bra kenkan bi na emwa me to de bokrata na poso so na de emikoso yi aye the daily searchlight krata ya sema o kan se odi panyini ba ko wo consumer protection agency wo mun penifo ba kumfo ni aba asema papa kan se consumer protection agency consumer protection bill sa bill no manje antuma ente bia nipa dodo beto mu agwabonten akoye oye kire etia Ministry of Trade wo ma hwedwadie so wo ma ye oye kire ede etia wo mu ho asem wanu sei owura Hassan Ayarga enso edi susue bia base galamsey no ekono nko ade a se epesi egu galamsey de ne nka yentwa mine ni mu ma yentufu magudi ogana kra osi emfa tabono ntoso ya fa tabono ntoso oso ndo nsun se ye ne san ka bebo ama galamsey ni betumi ama etu atwa kra ho asem wanu sei daily searchlight an pe de mafa film eno no the Daily Statesman ena wa ha ya mede to aso Ghana gas for boss na ono nso kirechem se Ghana Act gas act was so muhwe na omu implement gas acts ya ebeboama gas ho edwumadi akotrotin na Dr. Mamdu Bamia so suru dia danse asase dia danse nsuo mu mpata nyina epu mu mpata president bepu no se so manto abama na epu mpata beto amano se jeja breso se ene na epu mu mpata nyina ensutire mu mpata de ne se omude galamse asani tiene ehfa na benya o se chese wiase nyina dia danse chese bibia dem clear momentum on our side momentum gangantua momentum
wo mo side say obia che say e bibia dia dance ye pefe say ono obedi nkunim wo hwe kofo ho keka MPP bedi nkunim wanya wahia say dollar na tia perform o atia perform kakra em 15 $15 one obo say no kakko 16 say we na tia consequence bi no consequence na 15 what dey obo wa che one obo what's up na Maria accident sa enti osi enioma kwaye mama ba omi vote ya fa cheche ti wo ka kire mo Ghana fo adu show boy so da siri oh papa obesiri wada na se na ni aja shomfo ni omda ba ni gie mu kwaro wo e no no de wo ka ne nsampa o kanya ne so ono oba ye ajajefo da brem ajajefo wono masetenam so ajajefo wo mo enioma hodo be dia pagya judiciary no wa je ni nyina wo fefe mi fefe na nado e na eka no ti you say we have performed judiciary akufuado e no wonwenwe ya woda hayi na ne ncha no mo na say MPP fo e wo say wo mo nso ehwe na won mo members bia o ma ye tintintinti ye bo wo mo so embo no e wo say wo mo hwe na wo mo chi wo mo transe na wo mo etia wo mo nti ehho asem eda ha no mo akratai enso ebo mu enkyeremu daily statesman anape ye de asi ye de tiawa ya asemu na de do na ntimi amba na won say ya na ye ka se amanyesem o ya no ahwe ni o mayi no so wonim ofa ya adomako on the be fi so ana be fi so as a former communication director MPP si awon so na ho dodo no si ba bia woda na mu odin an na no na bi mo stress amanyoko ni mpene nhwe amanyoko ni mpene hu no the interview yare ni nyina mu mi hu ni we bia na so stations ba ku ni bia na wo hwe na nimu a tun se ni o man koyie Edio so no okoma majoku yi sumo ewiamo so you made him so musai well that will be a member there I don't think so yare ni owu omusai adomako be sai de obesai yi but Nyankopon no bibia wo no nsem si esua yi ase ayi osua ye de me pa chense so musai a so mo kasa apart from yare ni owu ya kenina oh okay obeji na na yare a ofoso nwa ko ye na ya na medwene ho amenti ase yi o uwa o mabebre na wonim da cha waja to amane man oh well okay and also so ho de fine no so ho man manyina mpugu abrochire o adomako be fi watoto akire na wie oh okay ani eno so ye eno so ye but eno nti anam guys wa ase ha yi no yare da ben oh yeah so yare pa mo wa ase ha yi si wa hu ti wo so wo ko a no ahwe mpempem ba bia ugina si wati aso no de ye bia Nyankopon adarumo si John Kuma say sabio odoto akire ye nti ono wakwai ede ya sabi ntirima ne mre na wa me ne wote aboabu kuro dua me ye yi menya kuma me sebe buku awu a betimi anya adaja so mic preachia se ka ya ase anka wo no dem kura wusu a ka wunya kuna ni wie because esu ni nyina ye ahokyere awen bibi wo fie nti no usu ni sei usu we da nipa no wawu awie yesu bebrebe nye se wonim se nipa na wawu awie o wonim pa se otimi pa ne ba ne mo fa be kwani ho akira sem no tie de dada ni su besu yesinkunya ye ne wie a de aka akire no odwene ho no ndi za wo se wo ye politics wo ye amanyosem a eya hwe mpempe wo tibia ni mu na hwe so ye ho amanyosem
so de me kan empempe wo tibia na otimu no hwɛ sɛ de sibetie na yɛ ho amanyɔsɛm because onim sɛ baabi a wuti kapre ba ni wono mu a anyo adwe sɛ bi ukodi amanyokuo bi achi na sɛ wuwu a amanyokuo na ba bɛhwɛ obusua ma wo ɛmane ma otiri mu da sɛ no nti wawu ama party nti kobusa tachi man south wo wono mo mu wu ye no kobusa wo mo sɛ o mama nyokuo fo no ai sɛ na sɛ ate sɛ court na bua sɛ yɛmfa sika bi nkɔma wo mo na sika he ubaji adi na he so ko di party bi achi na sabi mpreduasa won sa utimi ye adwuma ma ne ko wa no ya tifiri ho no ma ana obehunu sabi mpreduasa wugimi ya waye obebre pa na obehunu se duo na sabosumi bia do betu pewuro so a se nyina tipatam ya amanyoko no ko no so tena tumi obeji tumi na akosi ahe mo so ya de so ko opposition aha na opewuro kro akwaji ama ya hwe ayo amususu mfanwi mu hu akwaji ama ya hwe se wunya bibi di wo mu dia me dia da bia me kan omo munya bibi di wo mu yi a mo ya kiri ayari obetimi akwa brochira akwaja yes so enya me na wa ye na adwo so obeto nsafre na aha kan ho beto no ne ho beto no ana sabi ofiri mu kran so a wo mere akiri ma mere ayi former forestry commission boss yi Sir John akoye o wi ehwe japade a waja no akiri ono no mu kran yes ayamanyo sem na de man no ti ono no sa ne de ogitane ni ase na sabi mpreduasa ohwe ne nkwakoda na I think say ja ono de obeye okay na wo a me ne umi anu ti abo abukrodua yi mu ujina ho eyezu no ade so eyeza akokrodu wase eshi so wo usi wi a no ba fie no ba na ba hwe nkrofu anim wo mabo se ta usi no na de ayere ho eti 2024 yi hwe wase trem media no hwe wase trem na ye wa manyosem ko gya manyako bi jam gidigidi na ha ye power ni so a wa ne wa ye wa ne wa ye si wati enti no se de obi yade ono no odi gina mu wo so ye wa adwen se we yare kra na party nti yo obeye mmobo eti anuanom bibia ni wadi ama me na mose ni ase agya chima nsuo mu so na omo ate asima galamse ekonomo ekono dia ye no Jesus ha na ye no ana me boa nsuo na nka sanso dan ne ye kan nsuo no so monka se monkoso so nkofo adaye so de bako nchen monso so nkofo adaye na afa munyi mu hu adi kire empanifo no no mo ti se Jubilee House na ka pani ba ko beda so na wa hu asuo wei I fofo no kwa na waso mo tata mo kese na fofo no amu na waso mo eti ambisa se ayefo no se omukọ asone so kwaya apaye ebu amoye omde no nsuo mu eti na omoye omde wo sabi mpreduasa bre mu hi omutimi nya akudo kwye kona nkwa twi ba kwase menyini so omukọ no be la ko because me menyini so mbako wa uko gina diwe hu akwaya apaye eti ayefo no ntata wo mo ntata ayefo no omde mo no ma na ti wo Jubilee ho se asuro ade mu kra de e bia yen se mfrase ha so mo ayefo no mo gibidio no mo ti ho no ma kom sa so mo dem fam nyankofo scapegoat omo gibidi ti mo tata ayefo no okro mu wono ma wono behunu kwa baba so beso ano no tie sikurom mesramo yala misen munyayo munya sa nhwaso de ne mai adan siwahu adan enso ne sai tu ma na enso ne nsunsu akeka ka o manu atu adwuno so de yi na mo se okoyi ne hu adi kire obi so ongo kanche ayefa asuom we sa nu tina ma o man ko site yours na ma continue no okosi obi so se ongo kanche continue yaso odi kan ko se opensu anom okay obi o wona fom yes ana papa ne ba fom o se opensu anom Mummo me. No se nada na. Ensuo da na ma me. No so. Yes, pure. Ade na ensuo da na ma pure water. Kuani nsuo, nya se ofi wo fom wo no ensuo da wonchen. I see. Ana na o se okay o de mate. Ana ko intana dwono fama ne ko dae no.
ɛna ɔsɔre anadwo bɛyɛ 1 to 2 a papa yi na gyina hɔ no mu. Hey, what one of you? Ɔka kyɛn so ama ne ba. Ne mu ɔkɔ kan kyerɛ Kurunti na wɔ asuom ne sɛ ɔno ne wɔn sɛ ɔkɔ tia galamsey ɔnka nkyɛn sɛ ɔamɔ ne manfo na mane na ɔmo anyai de ɔmo yɛ galamsey no na ɔmo hu ne yɛ according to Kurunti na ɔse saa nsuo no yi ne ho adi no mpɔtemu na ɔne nsuo baako a na no ɔnam paa ɛka sɛ nsuo bi ano ɔnam a that's a powerful, very powerful. So ana no ayɛ tia yɛ bɔ ntrani ya mo ka kyerɛ sɛ yɛ nya yi yes yes to say that yeah ka se wo bu ano ba no ɛnyɛ no keka no wi mo keka mo ho mo amaka ne nyina bra mu nyina mo keka mo ho ba twa na ebna da wai ose na ebna dia say na kan sabi mpre duasa wa bɔ jemu si jemu ahun na wo ensuo mo sɛ na ye be what's it 2 minutes bad mo na ba wo be tell ye adwuma enjo mo yi enche fo wo mo som mo no mo yi mo adi nkyere wo obi sɛ wo bia na wo me wo mo tim fie nyina e wo se atu mu nyina wo sɛ ensu anka sɛ ɔmo mpɛ atantan di o dabi no so ye din tina aboabodam nsuma ye din no aboabodam no ana no sabe so da ya na ɛsɛ wo ko gyina dam na koma bra sɛ buon ma mi ko twɛ ma kyɛ ne ɔnya abotre kakra na sɛ dam no sɛ de ɔmo tuti dam no ɛno so tum ti wo hwɛ aboabo ɔna ɛfɛ na aboabo no sense yes dam no dam no oh okay na hwɛ ball yes na wa so de akogu ho ɛho nyenyenyan na nka nsuo ye sesi we kuro betimi asese bi kura no no wo de fasi unuoma keke bu nsuo timi twa be se na wotwe ni na wotwe yenu kuro ma nsuo da na no an ye sukosuko etuntumem wo e fe kosuko unze so wo ko ayi a ekwan no ho pe no range na kosuko eno an ye di sinuoma ye de eyenom ye ye bibia na pipe ya be ba se kura nkofo sa ombesa enti enso ne de da ho no mo a eye nuoma bebre na nsuo ya keke enya we ya ne connect atutum yeah water for edi omo dan enya brem ya no mo sade maye se wo hu enya be bu nsuo na ni fita adwene ho a wonti ase na me se aboabo dam yo ugina people isu a people ye wo clinic we yes wo de e ho krampo de wa park isu kwan bi da ho ko gina ho na utu uhwe view na yes ya ke ugina soro na utu wani a hu se dam ne da ho hwe view na adwen say yes we da kwesi broni krom a ensunsunsu na bola wa ye wa sisi ayi nua bi asisi ho ayi ho kama amanfo be ba ho nsrahwe yenya bibi kakra da ho no ma yenya ne hwe no to ball egu isiamo ball egu wa nya bibi o ntwiti ni ye mun so muntumi fanya de papa bia timi sanya kukuduro kwato ball pu to de ball egu na uko wo tuna na kwa so ne kwa fra ayi no enwura na twi na wuram me see obi betumi akwato ball egu no ma hwa wonpo o ma won bi yes wa dwema so enwo enso de fa ni agro wo pa adwuma wo betumi akwato ball egu ho tam wo nya bi da betumi atia wo nya adwuma ni bi no kra enso no sa wo ni adwuma agro dabi konfo na kasa wọ́n sẹ́ bra kasa fa ni mu sẹ́ nana yẹ konfo okay nana bra ye di be gunsa na ye di be twa odwa be ya mamre bi on sẹ́ edumo ma postpone krada dabi hwe ko postpone na ha de eduru ho no ma wa say yes bia simpone so ntumi ma o make sure say nipa bi be ginam no aye ni ye wampo obi betu akora bi obetu ai ball egu ho a na me
Sit down. Tiwi. I've got me banana bomb. Na je se bola no wo hwe egu ho. Mami bi nko wo matete ho na efa wa manfrom. Ene bangal mo mti bangal na manfrom na amamefo no. Momoni ase kako obako toilet no achechino abetu na egu dam ne nchen no. Monyere mo. Sika beton se ma se ya yo nsa so ne. Mo di chimpa ba se. Mo mpa gbe. Sika no akata so funu nso ni. So fu se. Ah. Aso be obu on ma papa bu on ma. Ne gire ya on kan che no. On kan de bia na ne yire tu ball agu on kan he. O kompemo ntumi nya ne yire on ma. Na ne yire twempo on achi. De bia na fie ntokwa. E ya bobo dam. Okay. Yo. So wo she What's that thing so treating so bad? Adentia. Enso wa otinya se bia no mo. Ensure dear. Ana so betumi da ye bibi. Ensure dear. Serious o. Because omo aka de omo ya mamrema no. Yes, they could see. Ya mamrema no. They could see ke no crab because ensure do na no. Ombo kro hu ban Papa. Ai. Na me first. Uko mara no mo na na juro mo ko ekwu de da nkunji. Se bu otimi ba kra, bo unze se papa tintin. No owo kaka. No twem kai twem pa no wo no so twem. Untumi ntwem. Obegina. Ni na ujinze den. Bibi wo wiase o. Bibi wo wiase o. Bibi ya pam. Bibi ni wona wanga sa. Bibi dia wo ho. Ana de no de otia ni se. Kuba na pam wo mo. Si Nyankopon no sisi asebisem peduase ye bu na nimtia. Ye se ne bokura ye ni so. Eti ahonhom na ye hu ni so mo ye quick no. Ah mo de o be take action tempa so no. Sisi o mo so ne ye du o mani no. Se de be ye be pam wo mo nyina. Me se ka we pa adwen mo enkan agwabuda nwe pa broni bia nyanso we ya. Oh yes. Kase de obe jama eho kaka aye no. Masa o we do we sika Jeffrey sika obe Jeffrey wonu. Sanko be ha na oba beji wani. Big tourist site pa na ni je bia e pa na da wonu musa no. So be kan. Be twamo no kan nyenye. Da no bia mkwa na mpo na me hu da. Me kwa fa na me se pue. Tu so aboda unya ba bia nkotu mu. Ye ba fo ni so na ni e fa fa. Isi eni a yes ani shedan. Na tena ye na wutu na firi ho. Wo ba bia to bia betu. Na fe na se yira fa so bu nkama back fan ko fa so ani ye tiatem. Da ku ya mo na kire mu bibi kakra bi. Na mo hwe ade mo apiri mo. Ana kusi kan se wo kire ba hu. Yes. Nti o kam kasa ko ano no. Yes. Ani mo hwe yi. O ba hu. Be dwene ho agire ho a hu adokro. Aye no kro. So dia wo yensu no. Enye. Wa nya obi pa o ani anka nkere wa de ne saa dia so. Kura so be kata nani. On se kube sisi ho. Obi tumi ti kube ni mo nkofo so mo nkoton. Obo kube ni bia sensa manfo didim. Kube ni bia. What you say? Kube na sisi so no. On se wa bo kube se emunya. Emunya yes. Ti kube na sisi won mi. Otu ball egu ho a. Obetia man nkofo so mo nkoton. Obebo kube ama obi a no. Sensa manfo didim. Kube na sisi won no. Me chese okotena esa. Esa mo adwen ba so esa o treating so ni. Okay. But them so bi ye bibi wo hono mo. Sa. Sanye bibi wo no ni ade. Man bi person ye bibi wo no. Onyere ne ho. We ko ya na kia beso na sene. Mo ni sika sam ya. Esa aban no na aban no. Ohun asamre nan. Tourism authority for ehun sa de we ya. Enya so kusimenga so mu hu ne ye. O ma hunu. We on betumi apeska bia be ye invest ti nya groni na kema na be ye. Ghana yanke se betumi aya ebe generate scam yen. Na mu hu. Ozo mo ya de. Omo ya we. Omo nim se. Da mu hu da. O ma hu ba se so bi di ani mu na yo prede ba. Mo na wa be hu ade na me sa de wa be hu ade no sa de na be boa wo man na. Wa na sa medi wanim. Aban aba ho a. Because sabi nso ye da ho nim yi. Ye de yan se hu be di be ye ni. Na e ba be sika be boa. Wa na be so le ti ase won ti ase. Assembly na ho. Na si assembly sa tourism wa ifo se e se omu ase. Okay. So ma se. Ti say bia MP de tata omo. MC de tata omo trechro nkrata. Manifesto ya mchwe promises. Ni nchro bi nshemu na mfanko. Na me kwa me nyahu. Etresu na mi. Etresu na. Ye no pon kuma ya mama be yo. Kwa de ma etresu die yesi kwhwe. Eno ye obi na ekodi obi anim na hwan. Yesi o ma tuwe. Adome bridge. Yes. Wa ai sa se kinopin walk se de de no. Why Philippa? Umbusu ye.
si wa hu na we say na honorable Kwadwo Oponkoma na ye ya nti we hu na ye nkodi no so nti MP onim na MP onim ti MP nim say dam da ha si onim MC nim ya ma me Victoria Dutama no wo so ni onim so ote ho mpo nti we bi na say kwesi no so ejo munim na mom fi no mum fi me kwa ka manifesto yi see ya wo MPs for me nya ho manifesto ana for do mun chire bi me nya wo manifesto no se ba ku bi o mo ba no mo twetwere manifesto bai ba we de me nya bi o mo so de o mo forms ni gusu ekokọ ayi asemo eti yesre se da me den ni nya film da hokwa apart from so mbe yi mu na masa enam no kwa mi so mu fi ya omutimere bullet na so na ne o hwe so onu yo mu yi ayi asemo ba mi nim se still mo da so yi a me ba ofro no mi se bo nse obe kona yi da so shipo se ho anwan shema o se wan mu yi no mu yi koka so ane ada big towns nti apart from se be yi mu na masa ene si omo mo senso ni bi no mu ntumi mfa no omo no di simi ama na esa no apart from no asa enti omo da so sa omo sa bo kona nkola nkete gina na mo sa senso ni ayi asemo ai we pa rade na we pa wa ye no weekends no ko tran no mo dwodwo ho baby asamo jam ko di agura castro ida na say similar to this jagusi eja wala kan no dia ye die ntebo si a ma si hoyi o ti si wa kama si hoyi aka family no ani asem no ti komo de omo manifesto ni ba ya na ki ahwem e wo so omo de kan ho manifesto ase mamu de MPs no ana omo de general we na manifesto na be na maye campaign na bi mu kra so omo nya campaign na okay ti hu hia kra so me ha mo akoye manifesto wa hu yate ana omo mbeye no si ndisi for do mbeye Joseph Asante ne do omo de so mbeye campaign na omo nye omo de mbeye enti ona o se ehu ne manifesto ni o ma wowo edema eye wada constituency I was say kuro bia kura susu ne ehunu de obeye wom o say me say down ne de nkwan say ya ene de how ba ben dey dia yare no dia yare ma ye ni pa his kakese pa nanka abanya be yadi ya ban suma me say dia wono no be ye sinka ne papa mu anka we say assembly ni kura akona na mo so no ni kabum na we kura mpo unima arawe se ma wom de obeye why we kwa na assembly ni kwa sabe tata no ministry na government na ntin wase ko be convince no merci kwisi de oba be ye de oba be ye wan hwe kwa na ya kan say assembly no ene MP ni wan akwa mo sabe tata no sigana so because the beggar so be ya be pre MP ana be ira be pre di brebi ya be na de Ghana enkoso opa ye wadin say ya nim ya num ya wa kasa oba be ya kosi kwa mu ho si e metata si ma kwa mo abeya e be ga just kwaje permit ura ha si ha fa ha ni ya frustrate sa na wa kasa tu ani so ni wa ja ye na no ba bi nya na so obi so de ni sika e be yi kwan a ananya ha abo e chire ha ya copy salvation salvation mo kwa no ya manenye ati wo mani su ya manenye ogwo kan ye se ya amamra na de abamra ensesa no mono samu amamra ensesa no ya ensesa no ukọ Nigeria sa na omaye o street no na wankasa wa ye na dudi atoso ko hye se do mu develop wo ni baba bre eskafo ne ba sori ye ma mu di omudi kura atoto sikani bia nsu no no obe odini obehu ade ohun so odin ska me se ye beta wa ma wa kwa kompo no ubejaye ye beta abufu sem ba ko ewo mu no koka ye se constitution 25 acres of land isi ebro ye ba be 4 years ago no mo say 25 acres of land but me ba nso ba bia na ndua bisisi no mo adwiri sa nua ni na timu ba ya na e bai dan na ka den ka ebu sa we mete ho asem sa we fian ka ebu se buku me be tiasi main road no filling station e ho na enso na enso mo enso ay asemo ebuku ma wate je no ahomti o ti ajama me na mosina ka ne spiritual na no ahomti ne ho ahomti
ne yeso to na se ti na me kan say na omo na mo kwan yo Mo sorry o. Wo de wa hwa de obodu ogatem ahwe say de fast. Oye ya. Ebia. Johnson nsuo ni toilet nsuo ni nkofo nyama nketintin nsuo tugu gatem kwa no obodu o ma hwe say de fast. O de anu tim bodu ya. Gatem nsuo. Omo tim dia no bodu ya. Ombo na jagra so obodu ogatem. Ombodu ogatem o. Okay. Ayi edempo. Ayi obi ni obi twempa na ompeso mudi ayi bibi Moja fra. Enso mo osemela wa no mo ye ogatem na ho no. Fast. Konfo wa ben. Konfo bi yo. Konfo adu. Konfo adu jambi. Konfo adu wa ben. Sale. Do. Ba ya we se mo. Enso na mama mo kwa ma na ya tete o mududu. Adai. Mo sode. Mo ma dare nyina mo sode keka mo ho. Mo huna wo mo sa ma mo na. No huna wo mo. Jejina o mani so a mo anka so metu ana mo ese fata. Aya semo. Ti ma me na mase na ja ye fansi. Se bibia nu ana. Bibia ni ho. Na yi MC ne mantem ho. Ewo ni sei no. Pentecost ko ono. Unsa MC wo fie kama bi wo ni area mu ho drugstore bi. Okay. Ehye ho. One Love drugstore. One Love. Odo ba ko. Omu biem pa nti. O pedro so ho nyina drugstore bi ani ho. Oh, okay. Ti be etenzo tedo bi ahu. Correct. Yeah. Hey. Kila ni Yatin command no problem. Yatin command as pa yati. Enti ada o mase. Okay. One Love drugstore. Yeah. One not one yo. Oh, ni pa na ngasa. Di otun ade wa ho no. Dano. O de kwa ya. O kwa be hu no. O de kwa be. Papa ben. Enje papa say ma mi okwo. Say wa shake the body. I was here for me danuanumi ase kwaku enim kusibu adumadaroma na afema me afiampofo aso be kan ho ana ye nyina no yesom ede de bokata moboso no so ede ebesom wo anapan no nwotwe abo apawsima no aduonum ennan Ahenkan 93.3 FM so ede mache ene dwumadie no enso so edin na yesumo heba center se menka cho se kumi heba ti no wadi bi aba chesenya asem ketwa bomodi ma unsa enka bisanse no boa ema yarwa hodo ihyehyɛ onipadua ni mu no eye hu adwuma ema ene eja ebo nipadua nso ho ban ema yade bia nya akwanya mu ready padua ni mu eti bomodi na epebi na eno no ma nneoma enko nkan emfa ema wo na we no oto a na wate ba ne baako na wode agunso hyem mane nsi wonu ni simane be se du ede ekro na afe no watimi so anom anopa no onum wie a na afe wadidi na atimi aboa na anwumre no so de yebedidi awie edidi wie a na afe yanom eye hebati no enso so ede aguso amanioma akonkan hye ne sofoma me se oba penfo adrei mepacho wonka ho sanso na obata wo makra no fo wososo anyade se adrei eyema wo abofra unni finsi adu ede ekro woso adrei wo kire se enye emma wo obebe na tumasi drugstore amuafo pharmacy na ochini ba drugstore Kennedy drugstore Brajo drugstore eno ewo suaduro na Brayao drugstore so ewo suaduro Bosome pharmacy ewo suaduro Ofayao drugstore ewo Achiase Bra Mike drugstore ewo Achiase na afi kwaku amua pharmacy enso ewo eye Kede na obefre eye Dr. Paul Kumi Menta wono no ogba ade enam ne so a wode eye Kumi Herbal Tea no so aba edwaso obefre no 0248716402 0248716402 and 0503785656 0503785656 na afe no wone eye Yesumo Herbal Tea kafra Yesumo Herbal Center womo eye Kumi Menta Kumi Herbal Tea no yesu so setimi akabi Yesumo Herbal Center Kumi Herbal Tea bomoden ne pebi bobo sanse boapa mo manu bie no din wadanse mo mo pom den enso eye den na akuafo
adeɛ sɛ ɔfa no megidie sɛ onsa aka wo deɛ eti anɔpɛ wokɔ ɛyɛ afuomi ebi da ɔkɛntɛn ne mu so ahu a wokɔ a wode kɔ funtam asase no na atimi aboa ansa na wode ɛyɛ aduaba na nase nɔbaeɛ no ahyɛ asase no mu ɛboa paa ɛma ɔnɔbaeɛ no etimi nyini kama na afei so asodɔsɔ sɛdeɛ wo ɛhwɛ de mu no na HJA Africa ɛne CSIR ɛna ɔmaka ba kyiri mu a wɔde offer ɔyɛ asase yie aduro yi ɛnso ɛde aba na ɛboa papapapa aduro yi esan sɛ yɛgye ɛho die nti no yɛyɛ no yɛfiti prɛko pɛ amfa amadwa so yɛde fa ɛyɛ akwan ahodoɔ a ɛno bɛboa yɛ adansidi akyɛ sɛ ampa aduro no ɛyɛ papa eti Ministry of Food and Agriculture say yɛde kɔ hɔ ɛma mo hwehwɛ mu na mo gye tum sɛ ampa ɛyɛ aduro bɛboa akuafoɔ san so ɛna Environmental Protection Agency for ɛnso do ɔmo stamp team so sɛ ampa ɛyɛ aduro a ɛyɛ adeɛ sɛ kɔ asase no emu a ɛnkɔfo ha bia ɛnso ɛmfa mmerɛ asase no nti agya wɔn gye tu mu no ɛne ato agu ɛyɛ edwa so a ɛne akuafo a ɛtɔ bie so adanse obudie no asiwani nsa ɔka kyerɛ na wode ɔtɔ afa ɛyɛ ɔfa no 1 liter no pɛ wobɛtumi de afuntam asase a naso wobɛtumi de ayɛ asase bɛɛ sɛ eka mienu a kyerɛ sɛ wankasa no dua nɔbaeɛ no so wɔ so a wobɛhu sɛdeɛ ɛbɛsi bi ɛnso so asodɔsɔ ɛde ama wɔ nti akuafo a yɛyɛ adwuma ɛno ɛyɛ ɛmo adwuma no anase yɛdua mo yɛdua buro mango banche anase cassava no cabbage tomato onion ɛne watermelon no ɛne deɛ ɛka ka ho ne nyinaa groundnut ne nyinaa ka ho bayerɛ soya bean no ne nyinaa no ɛka ho ebi mo a mudua mmɛ mo nyinaa no ɔkyɛ sɛ ansa na de abɛ no enti ma no bɛhyɛ asase no ɛnso ase no bɔ mmɔden ɛsɛ wode offer afra asase no na etimi enso aboa ya manuoma akɔ ɛyɛ enkan na yɛato apete ɛyɛ agrochemical shops ahodo a ɛwɔ ɔman mu nyinaa sɛ open dodoɔ mu pa atu a ɔbɛfrɛ 0257 31 51 32 0257 31 51 32 na wowɔ akyemɔdane ne mpɛsua so a kɔ ɛyɛ Tales and Details Agrochemical ɛno ɛwɔ ɛyɛ ɔdan market hɔ san so na Mr. Ajay Agrochemical so ɛwɔ ɛyɛ ɔdan abenase Farmers Home Agrochemical ɛwɔ ɛyɛ asama kɛse dwom hɔ okɔ ahonsa betimi akabi ahotɔ agrochemical so ɛwɔ akyemɔdan Biscay Agrochemical ɛwɔ akyease san so na Francis Agrochemical ɛwɔ ɛyɛ abamu ɛwɔ so kɔ a onsa betimi ɛnso aka ɛyɛ adoni bi bɔmɔden na oso nsanka bi na afi no ɛmo ama nneɔma ɛnkɔ ɛyɛ nkan kuafoɔ wedie ɛyɛ asɛmdɛ ɛde ma yɛ nyinaa ɔfa ɛma nneɔma anaasɛ ndɔbaeɛ ɛso dɔsɔ abusuafoɔ Akim State University College sɛ menka nkyerɛw sɛ nimdeɛ ɛna wo pɛnko adeɛ a wɔnwuma sua fa mu no wɔn mo ɛyɛ asorobo a wɔfa mo nyɔnko a kɔtɔkorɔ ɛnso ɛnka soro de biara ɛda na ne nyina ne sɛ wɔboa ma nwuma sua gyina brane enti wafimpinu ne aduonu nan ne afimpinu ne aduonu enum 2024-2025 academic year no wabie na prom de ato sɛ wɔn ma wɔn ɛpɛ akonya sɛ wɔn first degree programs no bɛyɛ no wɔsɛ wɔn fa wɔn ho ɛnso so mɛdan wɔn man na wɔn hwɛ ɛmoa wɔn na okuta SSC wasi ABC abodin krataa ni bia ɔso dɛm ɛyɛ adeɛ sɛ first degree program no wobɛtumi apply na afei wabɛyɛ ɛnso ɛwɔ ɛyɛ wɔnom akakye ɛno ɛnso so akyi no wowɔ school ntoasoɔ mekyerɛ SS gyina pɛn atwa toɔ wotwerɛ wo nsɔhwɛ atwa toɔ wasi na wɔso so bɛtumi aba na a rating forms no so abɛtumi aba piki bi na atumi ɛnso aboa to wie ya no na kyerɛ sɛ wotoa so a ne sa HND abodin krataa diploma abodin krataa ukuda bi a wɔse bɔmmɔden na 2-year topper program no bɛyɛ ɛwɔ n'asoɛyɛ ICA Ghana, ACCA, CIB, CIMA. Sabodin krata we nyina uwo bia wo se wa qualify ubetimi apply. Na wadi fisia aduonu enum ede ekra na ni abodin krata bi ti se SSC anase wasi. Na so upese ukwaginim die wo nwuma suamu a wo se wo de no manwunwu no wo bebiri. De hia ne se obeba oba obemu atwere eye ensohwe otwere na paase a obemu akonya amanimdie bia wo hwɛ mu bia no wonsa enso atimi aka no nya friend sɛ mature student no etia no so ensenkae eno no wayɛ nhyehyɛ no sɛ de bɛyɛ a obi bia na ɔpɛ nwuma sua mu akonya no wɔno so benya no sɛ de sɛ ne fatenti na wɔtwe ne mu no
wɔkyɛ sɛ nipa bi wɔ no ma na sa de hye bebre na ya na ɔma yɛ busy pa to nya adagye ɛma ɛyɛ nwumasua na wɔtwe na wie yɛ no wɔde akonya de atoɔ ɛnso ɛde amanti weekend programs no ɛno nso ɛkɔ so na deɛ tie nie ebia wo de otimu po nyinaa ne sɛ ɛba no abodin krataa de a wohwɛ anim sɛ Kwame Nkrumah University of Science and Technology hɔ ɛna wobɛnya wabodin krataa no de afiri enti ɛno nso so saa ngye sɛ ɔkɔ Asantemantam mu ɛhɔ ɛna suapɔn no atenayɛ no ɛnso ɛwɔ na ɛnɛ yi Asantemantam yɛka ho asɛm akyerɛ wo a ɛnyɛ asɛm ketewa wo wokɔduru hɔ baabi a de wotiri bɛto yɛ asɛm na school fees no koraa nso yɛka wo yɛm bɛhyehyɛ wo ɛnyɛ asɛm ketewa ɛno ɛna Akim State University College foɔ abɔ mmɔden a wɔn ne ɛyɛ KNUST foɔ aka wɔn tom abankyerɛ ano sɛ yɛmma nkurɔfoɔ bebree ntwa kwan ɛmfiri ɛyɛ ɔkyema mu ha ɛnkɔ ɛyɛ Asantemantam so ɔmkɔpɛ nimdeɛ enti no wei no wokɔ hɔnom a wowie pɛ abɔdin krataa no KNUST na ɛfiri ɛnso so abɛka wɔn nsa na aboa ma nneɛma akɔnkan ɛnwoma yɛ kɛsɛ no dwadie mu a yɛsua BSc Accounting, BSc Marketing, BSc Banking and Finance, BSc Human Resource Management. Afei, engineering programs, yɛsua BSc Electrical or Electronics Engineering. Ɛna afei, BSc Computer Science. Na obduani ɛbɛkyerɛ mu asane ma nso across women's ni mu apuya mantam ya no ma. Na ɛyɛ akyem asane wotra wɔn ma musie na no school no campus no ɛna ɛwɔ hɔ no mo no enkyerɛmu biara wo pɛ no 0558 63 39 57 0558 63 39 57 and 0207 16 37 87 0207 16 3787 ɛna wobɛfrɛ na afei mpanyinfoɔ nso agye wo so ama nneɛma akɔ nkan na mmom o forms no ɛho hia bebree sɛ wobɛba campus hɔ ansa na watumi apeke wo forms no so wobɛkɔ abɛfo ntentan no so na onsan so atumi aka forms no ebi ɛwɔ hɔ ne mo ɛyɛ www.auc.edu.gh www.auc.edu.gh ebebia ma wo ebiema wa na afi wadi nhyehyɛ no so na mpanyinfoɔ nso nsa bɛka na afi wato nsa de afi abrɛ sɛ na fatam na nimdeɛ bi a wopɛ no nsa nso atumi aka Akim State University College no ɛyɛ discipline excellence and development the greatest name in university education abusuafoɔ yɛgyina ɛno so na afei yato aboafoɔ nkratoɔ nso so aba yɛba nkɔmmɔ no a ɛgu apono soɔ no yɛbɛfiri aseɛ na yɛdi mu ɛnso nkɔmmɔ sɛ ɛno a meka kyerɛ wo sɛ yɛbɔ nkɔmmɔ koraa de fa ho sɛ ɛyɛ apɔmdi adwumayɛfoɔ ɛkyɛ sɛ aban fa tabo no ɛnto small scale mining no so na small scale miners foɔ no so aba abɔntene a ɛnea wɔn so so ɛde ano yie di aba sɛ wɔn ɛbɛte aseɛ sɛ wɔn nte aseɛ ɛgya wɔn so abɛkasa yɛde mu nkɔmmɔ ɛde bɛma wɔ nkurɔfoɔ bi so kyerɛ sɛ wɔn akɔgye nimdeɛ wɔ apɔmdi aso ɛyɛ nanso yɛn wɔn adwuma nyɛɛyɛ to wɔn ani abere sɛ korɔdɔm ɛnyɛ asɛm ketewa yɛne wɔn so so ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛhwɛ anim sɛ na wɔtwe mu yɛbɛgyam anaasɛ kokoo ne bɔ n'aban bɛpigyam na yɛbɛdi mu nkɔmmɔ ɛnso so ɛde ama wo na afei yɛahyɛ sɛ deɛ ho nsɛnkaeɛ no ɛnso so ɛsi bi ɛteɛ we have this and many more on our table a anɔpa yi yɛbɛhwɛ na yɛtumi nso so abɔ mu ɛnso nkɔmmɔ de ama wo titwɛn yɛn yɛbɛsisi a Best man capsules and yasa pajamuno enua hini no enutan no ehabama no yasa de bia ka ho amemu ayedene papa onu mu ani kireben na be ma na ekro no best man capsules me secret ni say best man capsules and a man no ma say yensi me from wo be ma bia ma ne nsanka bi so sisi na ya oya eye the new best man capsules ura ba bia to no bia na ye be ma bisasa ope the new best man capsules is Child Herbal Center amwo suhum Hamza Street and Akofa Best Man capsules. I say Simu Kinafu Fre Kradiaba. Say the confidence crowd peja. Nemanwe Obian to be command kunu ewofi. Bema na niji awatonyumuno no banu su fili. Pedro Bito Akimoda LB Amwafo Otiniba Kennedy Drugstore Always Chumesi Drugstore Kufisco EK Asimai Otazungu Junction Masari Drugstore Nkwantanu Kuforidia Beno Pharmacy and Delight Pharmacy Kede Martin Kumi Accra Repash Nana Buache and his workhaver. Oh, Padua, for 020-8288-099. When you say, Yenny, what? Nanebo Kingenka.
Jack. You know, say, all work and no play makes Jack's a dull boy. And you know, Briefland Hotel say, after a long, stressful year in school, bruh, let's have fun together. Yes, I mean, the pens down pool party happening live this year. Briefland Hotel, Ebaya Special, now artists on bill, Emrich. Yo, what's up? Ebane rapper bass and kwa. Me time pe course chat and kwa. I don't like throwing stones. Mighty say Jonas, me watching ya glass and kwa. Embracing ye, the winner of Onuya TV Kasahari President. On the 20th to 22nd of this month, September, Ubia and Shame Ewo Briefland Hotel. Achimo Danin Kunkwe Chani Hueshianina. Yes, Briefland Hotel is the pens down pool party. Ebeye bass and kwa. Street Life Entertainment, Young Vibe, Nova, Kwame Destiny, Homeboy, Kwaku DLC, Kojo Express, a 20 cool Ghana cedis, halfway, 3 solid days experience, enjoyment in Kwan, 20th to 22nd September 2024. Shall I come in your numbers? Come and rep your school, make it no fade though. Joe, don't be left out, bruh. Let's have a lot of fun. Activities, snooker, video game competition, rap competition, swimming competition, table tennis and dancing competition. A lot of fun. Ever cost Sardino. Ain't you know, man, you home free. You know what it is, Jack. It's all about Briefland Hotel. DJ Sambil, DJ Shabu, DJ Icon, DJ Tog, and DJ Diamond, Hype Man, Ranking, MC Zion, Ice, and Akobina Kosti. For more enquiries, Freya on 0249 957 40 and 053 44 87 617. Now, if you want to be part of these activities, bra, pick forms, a cool rate, only problem, gra. Briefland Hotel, your mouth ultimate experience. Hey, Efia, you watch papa. Bra, Nancy, Yadia me yade, and you don't for being a chair me, kumi about here, and Casabre, a dibone. I don't know what to be ana. Bia. Kumi about tea, a bois, Emma, and Quamo in Pedrium Jan Nasuye, Nesenia, Modin, Ekuchena Rahudua, a winnie Pedrium. A tea bag, and a pebia, we back with the two so shemwa, military bears do ecosidum and terminal, now one nom, and you so sad, but what did we are Wokoda? And if I do pee, and I know Kumi about tea, be, I would you want dance here, or how would be Elni Pedrium, Kumi about tea, a bay if you amount. Shannon so say, or Barpin for, or be on Makodanu for, and now Koda in Frisha, a dudia, a dray won't be enumbi. Ubenya, Kumi about tea, a beato, I will be our tone row. Kumi Herbati, Yesumo Herbal Center, and Sanwa Juma. Dr. Paul Kumi Minta, that's Yano. Obetimi Afreno, it was 0248 716402, 0248 716402, and 0503 785656, 0503 785656. Kumi Herbati, Anna, a immune system support. FDA, AJ, a ready and clatway atom. Yes. Adansifoɔ a ɛdwen baabi a obenya adansia ho nneɛma a ne bo wɔ fam sɛ yɛ blocks, cement, iron rods, roofing sheet, Elfin Cancer Roofing Systems abama ho. Ɔmo tontɔn durable colored roofing sheet, alu zinc, rubber ana plastic roofing sheet, galvanized roofing sheet, smooth aluminium roofing sheet, rough aluminium roofing sheet, color bia na size bia opebia no obenya bia ma ho. Na sɛ ba no roofing accessories nso a sɛ yɛ ridge caps, valley gutters, rain gutters, side stream and silicone. Elfin Cancer Roofing Systems ɛwɔ long span roofing sheet say IBR, self-lock, or size ahodoɔ nyinaa, and a face standing seam. So we long span roofing sheet order. Achan 4 days. Now the good dinosaur acting in free home. Estimate to be obey amount so a free. Omo carpenter for a what experience. You didn't hear good dinosaur pa. Chese Achimansa enclave hadie. A dinosaur body. A dimba kope and obiaka. Elfin Cancer Roofing Systems. Omo hollow block and a quarry blocks are add ding and also size ahodoɔ nyinaa. Cement brand bia pebia. Utu atong and now to the juma. Sabano iron rod and swa or size ahodoɔ no nyinaa. Afe plastic TNG size bia any color bia. Corner molding, H clip and a U clip. Watch him down. Baby okobia or the koja okwa. Na so betra him down. Ubetwa bibi kakra bi. Elfin Cancer Roofing Systems. A supply ania quarry stones,
Quarry Dust, Sautonio Mane so 10,000 Ghana cedis. Omo Wachadia Shronko, your special packages, and man sorry, schools, any contractors, building materials, Ohiano, Sausikan and Swan, Ubetmetuan and Kakanka, Sanya Utusuno, Nasa Swan, no Abajinio Mano, Elfin Cancer, I Jumai over 30 years, and into a Hubianim, Ome Pania, Abo any Cementino, Omonko Elfin Cancer Roofing Systems, Brancha, a war in Tiamwa Hotel, Junction, Abo Quainso, Omuswa, a Pesa Elfin Cancer Roofing Systems, Abo Modainso Mom, and now say, Uhian Chance, the Bodainso, and they Adansia Hunumanino, and for money trim, a chim down a Jacasiano, Nechi Honmoa, Onikia Station, and a Bonchenu, and after 0245 979311 and a 0201 515367. Elfin Cancer Roofing Systems, still anointing. Wow, Royal! What a state-of-the-art kitchen cabinet. I promise so. Kitchen cabinets near Fedodo. Mashedapa. As a boss, I have eyes for quality, durability, and affordability. Metrese, adia eye papa, a beche, nani boso e dafom. A free will fear the bower office with stuffing chairs, wardrobe, beds, office tables, and chairs. Nina classic. Ukrafri abrochana. Abroche hifa. Me furniture works nina ye Royal Furniture. Akimoda opposite Ohima Junction. Hotels, corporate bodies, and nina. Sawo pe quick delivery with ultra modern state of the art furniture finishing dia. And ye Royal Furniture. From 0244 588 448 and 0248 100 248. Royal Furniture tea. Ma peneso. Oh, yes! Ghana Tourism Development Company Limited, managers of the Big Three Tourist Site and the Tourism Society of Ghana, Eddie, the Big Three Farm Fest. Bramo, no one said the biggest tree in West Africa, and you finisha a 500 years. Hooray! Anuti ye Bulgadata, I was the biggest tree in West Africa. I walk a team a Prokumase, 21st of September 2024. Anopano Duke, Najmedian Ashasi, na Penny Bebe, a growing for your Begianiana, and Mufra and Penfo Metriwa, Ubia to me baby. It's say 21st of September, a holiday. Abudia say Ludu, Owari, Ampe, Dame, playing of cars, Gary Sokins, pick and art, match the drink. Oh my God, bouncy castle, and a face painting. Abudia Nidia, make Kanamaja day. Into order for one man who Abusiana, Embra, Achim, a Prokumase, I beg Achimota, not the Big Three Farm Fest, and also for Shambi. Messy, your Begianiana, your MC for this event. Achankwana Naminum Bremo, Ghana's International Killer Bonia, Dian Kain Kwame Yaboa. Rate a 30 Ghana cedis per. Nanim, we are going to take you to the history of the Big Three. Abakwasema for Big Three uno. Yebe Kanina de Achremo. Sajumati, it is under the auspices of Ministry of Tourism, Arts and Culture, Promasidor Ghana Limited, and Abel Beverages Ghana Limited. Edwin Sika Abet Tayich. The Big Three Farm Fest. Oh, Bia Tibabi. I'm your wa. Antima yansan so ena wase na yama wakwa babiem enfamra agiatumu kasafidie ahenkan 93.3 FM so matching jumadie ana wasugusunso a wo etie no na yede asedani beso beko ede ama Jubilee Hospital wadaroma ehonum eye ayaresafie yade bia de bedura so ehonum bia no won behwe aboa amanatimi so afini paduani mu ama wo so watimi ade wo ho na ubodura no timi say yes ayarehwefo no eye adehye bi omwo nimdie pa bana pomden nsem a enya asem keto oye adwuma donhwere ne damu ne nyina anya de se wopon tia no ahye ne nso enso ede amaye wo mfidie ewo no mfidie de hwe nipaduani mu ehunu babia yade kro no ehye anase de ma yade no enso ba nipaduani mu ne yatimi anam so so aboawo atimi enso etuase na yehwe nso ewia na hu hia se wo se yade etu aduro so a ye ntwere ma se kwa abonten koto da bi e pharmacy wo eno so bo adwuma damu ne nyina empon teno anse yade wawura ho na afia duro bi esefata bia no yatimi ama wonsa enso aka ode a ebeka ne se wokwa wo so na wanom aduro no se de se na efata wo yo ba no afa fura bomoden fu ani kiremu ewo Jubilee Hospital na afia nhwe na yatimi enso so emwa se de beya ejabosome nkura kwantu no yebetimi de wanantimo dodo na afi wawo mu no onkonya chimato bia enso so ewo ho sanso na wabe no so wawo bre no so a
yɛbɛhwɛ aboa wo agye wawoɔ wɔ abere a ɔhaw bia enso so enko eba etia na ɔhyɛ ne so de ama me na ma me nkɔdi nkɔmmɔ yi mmerɛ me ba Jubilee Hospital yɛbɛkɔ so aso de hɔ nkɔmmɔ de asom wo na mekɔ ahoma no so me ne Nana Kwadwo Amoako wano ɛyɛ Cocoa Board Ambassador and a 2021 National Best Cocoa Farmer akorate me kan no pɛ ma chen yɛgide sɛ akora honam ne bibia de da ye bibia de da ye da oba de ase ana no so abɛsra yɛ so na ye ni so pa yɛ da ase wedi anɔpɛ enti ya yɛnya ɛne sɛ aban guahoboa so a yɛnyina yɛ watwe yɛ mu ɛhwɛ sɛ na watwe mu no koko ne boɔ no obɛhwɛ na watimi de kakra de aka ho wadaroma momma nyanteɛ ne bisa yo edika metia wo watiefoɔ ne nyinaa obi a wotie wo sa FM so ne bia no ayɛ ntiraba amen na mesa kɔso bie mu no na metia ne wɔfa kwabra mo si wa mentia na matia menia ba sofaya ene abrekuma ene obaya ene amentia hene na fe masatia amentia kontihi ni mo nem hene nyina yo mi beba masam no so no no kura turo dododo on se mi ba mo fidie no so ka ekire o mo nyina se ati we wa wo mpuo change tire mu bi ayi ho wa wa puo change tire mu bi ayi ho enti no kura ni nyankopon din ba yenso no kura ni yemfa ne se koko yi ama sese no media call UK ayeden aba ni fu UK kura ba yenye den enchere okay esa ku adwuma ya na de ma yeden e de akopie wo ho na nka me se ni ha na nka me kokopie lending wo oba hime krum no kura eni nyankopon din enti se ya afi we se no Cocoa Board amudi egu akwa mu ne nyinaa ne se on se emre chomu ne nyinaa no so hwe last year ye bie koko no ye bie koko no ye fanse November December January mu nyinaa na sikeni ho nti mekua fo ne fa pa ye brain su tuntom koko no enti afinshi sɛ ya yɛde agu akwa mu kɛseɛ nyinaa ne sɛ adɛn na sisi na brɔfo no so afrakwan bi so a ɔmo so sie sika ne ba February 2nd ne sika ne ba yɛ that time na ɔmo besu na nyanya dɛn enye so enti aso wei no yɛwurabo ahia duayɛ ne sɛ saa na tie di a wɔn kɔnkɔgye ɔkɔ amane ne nsan kɛseɛ nti yɛne ankora bank ne bi ne ade ne nyaka ntuma adi abom a kyesa afi we sie no na ibebie koko ne sika nkɔkɔ di na mane ne no bɛsɛ $500,000 million no aha no yɛnya sɛ sika no a no mpo yɛ duru 600 enti no kura ni biaye ne nyinaa ne sɛ anka ɛsɛ nkɛnɛ ɛne dua ne da anka ɛsɛ yɛbie koko no nanso no ɛsɛ mpanimfoɔ saa tena ase yɛsɛ adwendwene ho bi nti saa week we ne die yɛbɛbie koko no nti yɛbɛbie no no sɛkuafoɔ nyinaa bɛsere afi weesie no kɔsesie na boɔ no a ɛsɛ bɛ akyire no ɛnyɛ boketewa na ɛnyɛ boketewa no sɛmbia mesa baeɛ no sɛ mesa mekan na nokora ni wɔdifoɔ bi yɛnie de wɔnyam wɔ ne kurom mekan ne ti sɛ yɛ a ɔmonyɛ hand foundation wopɛ sɛ wo kookoo no so dɔsɔɔde a hand foundation ne bɛtumi ayɛ dɛn adi aboa wo baa wɔn so ampa anya asɛm na wo so obi mpo frɛ me ka kyerɛ me so na mpɛ sɛ meyɛ hand foundation bi na kwan bɛɛ so na memfa a mɛyɛ dɛn mede bɛyɛ enti sɛ pasa na wohwɛ mia amanfoɔ tu kae ba amanfoɔ tu kae ba bɛhwɛ me nkurom amanfoɔ no so frɛ me nkurokuro so ma mekɔɔ ne wɔm kasa kyerɛ mo kwan bɛfa so ɔyɛ foundation no a afe wei sɛ no bebree bɛsere paa nanso no mia me kurom atemfoɔ no nso no deɛ nokura ni mekyɛ wɔ koraa no na sɛ obi ate kooko a ɛyɛ kɛseɛ paa ne bi ampa wabɛnum a nansia bi na ɔsere ba ha nso no nnipa bi tumi ɛwɔ mpawa bi a bɛyɛ sɛ 25-30
nya wɔn mpawa ne bia wotumi ho sɛ kookoo no mtumi sisa baako bi 60 to 100 baht so mtumi nya ayɛ ha no nso nsisa eti bi sima ba sɛ at least me ya timni eti in case sɛ me di ba bi sɛ dan me ba mo afam suri ade ye amanfoɔ de yɛ me ko bi amfrɛ me biem eti ese nkuro bia wansa timfoɔ no wɔn bɛto nsa fam no me na mo akonya sɛ me ba me bɛgye utakua na asɛ simfoɔ bi wɔ me sɛbi nyame ahyira me dada ne mo mpɛsɛ me masimfoɔ no nso no etimi ti kookoo no because the mehu kakra ne sɛ obi sɔre anan wɔde rɔba fa ne kookoo wɔde wesi abafa ne kookoo na sɛ adan ya kookoo ne ne boɔ me mo bi ate aseɛ sɛ ɛnyɛ abanyɔnko ne kookoo wɔ man mu ha ne te ana deɛ status biem no woba ya ha nso a wɔma mo de wɔn fo yɛ galamsey nyinara bebree nso yɛ nso ayɛ dan deɛ so because sɛsɛ no ɛboa ebia ɔtena na de tia kɔ no deɛ ebia yɛbɛbie kookoo no yɛbɛbie kookoo no na at least na wɔn nso no obi sɛsi a me no kasa nyinaa ho kookoo na me no mu na obi nso no ɛnyɛ saa kookoo na ɛsɛ wɔteɛ no eti sɛ yɛbɛtum a yɛkɛn sɛ ɛsɛ yɛtum ɛsɛ yɛyɛ sɛ yɛbɛtum nyinaa nso no wɔn nso deɛ kakraa bi wodeɛ kakraa bi na wohyɛ mu nso a ɛtumi ba w'ani sɛ na deɛ na ɛwɔ sɛ akuafoɔ no ɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo nnɔbae no bɛtumi aso dɔ so kookoo no very good ɛno nti na me nso mayɛ ne sɛ wɔn mo de yɛ a wɔn mo frɛ me ekuro biara so biara no mɛtumi kaa yɛ dan bi aba hɔ na makyerɛ wɔn no kwan yɛ wɔn bɛfa so a wɔn bɛtumi di ayɛ a wɔn kookoo no bɛyɛ dɛn ɛde bɛso dɔ sɔɔ eti na ɔn sɛ wɔfi deɛ so yɛntumi nka ne nyinaa ɛno nti na bɛtumi ayɛ the whole Ghana coordination ambassador for the whole Ghana nyinaa eti adeɛ nti na mempɛ so wɔsofoɔ no nso no wɔn nso mpɛ so wɔn nso di yie because ɛsɛ no 1 acre biara no woyɛ ne hand coordination no a ɛte sɛ wosisa 20 baht na saa pollination no ɛyɛ akwasi broni kasa yɛkyerɛm de aba fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ kookoo akuafoɔ no bɛte ase yɛkyerɛ sɛn ɛyɛ kookoo a yɛmfa ne sɛ ɛyɛ artificial yɛde mpaneɛ wɔfo deɛ metire wobɛka mpaneɛ de yɛsisi na kwan no wɔn sɛ wode ɔbaa ne bɛɛma kwaakwaɛ sɛ wakɔ dɔkta na wɔn sɛ dɔktafoɔ nso tumi yɛ ama wɔn tumi ɛdane ɔbaa ne bɛɛma sɛ obi a weesie no sɛ akwadaa no si mu a dɔkta bɛhu sɛ wei ni yɛ ɔbaa wei ni yɛ bɛrima saa nti wode ɔbaa ne bɛrima no si ho a na no na ayɛ dɛn na ahyɛ aseɛ na ɛyɛ adwuma ana ɔn sɛ kookoo no bi nso wɔ hɔ a obi nso deɛ no bɛba nhyerɛnne paa na ɛba nhyerɛnne no nso no mframa no so fa na nsuo no so to a na nhyerɛnne no nyinaa te agu nti sɛ wode yɛ handpɔ no si no a ne nyinaa nyɛ deɛ bɛte agu o okay sɛ wate hɔ na wɔn sɛ saa tam no a kookoo no afa nhyerɛnne no woyi ɔbaa no ɛne ka bɛrima no ho a te sɛ deɛ sɛbisɛbi yo no ɔbaa ne bɛrima hyia na woso mu hyia na emu na ɛde nyinsɛn no bɛyɛ dɛn ɛde bɛba te sɛ ɔbaa ne bɛrima no nhyia na nyinsɛn no wɔ hefa no tumi aba ɛnti deɛ woka deɛ na kyerɛ sɛ wobɛdua kookoo no ana saa w'ani bɛkɔ so wahu wadua kookoo no koraa wie no bɛtumi ayɛ aso na hyɛ aseɛ no a ɛgu nhyerɛnne no o kookoo no bɛtumi agu nhyerɛnne no ansa na nkuruma nketewa no ayɛ dɛn ɛde aba ho ɔwo deɛ metoti nhyerɛnne no a ɛguo no at once no saa ta no ana na ɛsɛ wohyɛ aseɛ yɛ hand formation okay so ɔwo deɛ metire enti na wode ɔbaa no wode bɛrima no kaka ɔbaa no ho ɔwo deɛ metire yo enti fa no sɛ woyɛ nkranteɛ na mmaa no nko egu fa so mu ntumi anyem ma no nyɛ yie ba wode bɛrima keka wɔ mo ho a wɔn bɛtumi anyem ɔbɛnyem no ayɛ dɛn wawo pii saa na ɛno no ɛteɛ enti bɛbi pɛ sɛ akyemfoɔ no wɔn yi wɔn adwene firi wei sɛ no ɛmɛ no so koraa ba kookoo no so because yɛka na nam akoa kookoo na ama raise the whole Ghana nyinaa nti nyɛ abɛnyɔnko ne kookoo ana sɛsɛ for example sɛ ɛnɛ ɔman mu nyinaa no ayɛ din kakra o but yɛbie kookoo no na high price ne ba
Afi when se last me ba the can wa fidie no so say wa won fia change tram bia wa chema bia bomode na koyi ho won se mo FM no so na kwachiri by se ni bebre akye bebre nso wa koyi ho bia no sa afi we no price na baba no abekọ soro pa and yeah can price now nhwe be ebetumi aduru be sen me pa cho on say ya yensi say okay ana ya yensi say wie no fa ne so ne mpanifo atena se ayensi say ehun say eye say president na now so say ebo say no obede ye better na fi ya yensi say na mi be gira wa fidie so e ka say price say na eba okay say me the president adwuma nso ayede ede okay so ho de ni tire na mo de me ma wo bia no aye sure say afi ni price ni bede e ka kosoro pa amakuani bia nso ayede nso ani age ni ekensi no me ba ye ho nso de me hu kakra ni say pieces ni pass wo mu scale mu tare okay any ti wo for no eno ti no wuti wo opisio make say what say we scale mu tare no die enemy so mo an say me mo akọ the street because they say no yenko mra nyina no ani akuafo kekuafo ni ho a oman no so nya de ni ho me mo kuani no so bepre na so du nyansa bit ni die anya dia me na mo akoma e de me de bepene ye mo mo hunu say at least every scale so free scale na ya de fati ho me panam dress case so bia me die me wait ya de wo it be pan what to move by crapa me so ya de wo dia to move by okay it is say no die akuafo no so no koko no anyi wo mu de no so koko we me di ko e na me si menya bag o so nu ya ne ho ase nu pray nu say ni na so prepare for no ke tintia wo mu di ase mu di ama akuafo no eno so nyina so ka ho na ma no akuafo no pa so ye de enso di pa ba ne mo se ade ba ko amehu kakra ne se se no a oman mu nyina ye din o wo ko ba bia na obi eni ti asisike ni ho enso ma nyankopon me kwan no a yemie kokoo no ochina ana ade ba ko no so ami se aka no ofidi esu bie mu so ne se di wo fo no so fo to kokoo no so si ho enti se o mi de be ko no na ye ko ba kukura ne nya den mi ho no mo no na o mo ye no so no obinyansan so isa so ba hatam no o ma hatam enti wa kokoo na fin so de o se ye di ko ye ko to agisika mu no wa wonu tie se kokoo ne nya di free ne na ye kokoo no huye de se ni makatre tapra fo no mo ye hu adwuma ni nyina se wa ye be hu se wo region and now this is beyond kokoo de ko no a anya no edi na hu se ni fa ko no ayi die tam na ye de dia so okay na ko trepie the brain so ji bread isa se kokoo ni nye no baka chero na wa ye hu ye no onye hu ye because ye problem shire no abrofo na me ye hu se Ghana kokoo na ye first aye quality the whole world na Ghana kokoo no o mu hia be on be ye chocolate bia no that is a Ghana kokoo no o mu hia ne kasiye it o mu hia ne kasiye no aye se ye ma quality na ye de edi anim okay ye nkwa se ya no mu die no am kokoo no ye basa no because ye ko ye mu ti tire no a wo hwe abicos for kokoo no mo de ko na wo mu di Ghana hata na wo hwe Nigeria for no a mo ba ni no ma wom banka na kokoo bi on be hwe bia no hunu sa okay eti nana ye betimi assure eye akuafo no se afuwe kokoo bo no be kosoro pa be ko nanima mo asere na ye benya sika nso so de atua wo no mo ka na mo akumi ntwan kontompo enti de meka bia no wo fidie no su bia no wo hunu se no kretodo okay mesisika no ye kwa amane no ko ji sika no wo mo yansan ka bi enti ani banks ne ankura ne bi atena se banks no mo sika no atena se enti o man kasa ni sika ni ye pene no ye ko pena amane no ye nya no poma na ye da abro so enti na u kire mu ya
the reason why ntia ye ba fie si ankase ye ba hwe se ye betimi anya sika no bi afie sika korabia no ho na ye de atokoko no ye se ye ko eye wiase adwaman so no ye nsanka sika international bank for na ma ye bi me pa chop ma me nche wade okay on se tembia ni ekoko no die ye no aya na ye ntimi ento bo no a ye hwe no would you for example say my baby one of my say cocoa time metia me de bebre wono on say your price na ye better cocoa na o da die over mama boa esa say what did you meet okay na sa February mun na sika ni ba ye no ni cocoa na ye to ni na e cocoa for sa bank ni se man sana ade aye what when you face can my it's a free na you rabo here do so atnas you will say they say no opportunity to see yen it's Argentina yan pe kwan ni yan say cash and carry it's ye di koko no di kwa ye di koko no di kwa ye to ya ye sika on say no price no was soro e wa manene o di intri you na just ye koji wo mu sika won ti bin ton sa price ne mano. Okay. So what you wanna see? It's young funny say, what question was the can? And you say, a neborn one would di Joe. It's yet two mukrana sabonana or tono. Okay. Okay. No, say no. Yan ye sikano, Eddie told your corner dear. Your corner market, no, a postura, your told ye sika into them above what. Okay. Tajina, you rub one here do. I dream in dear. What ya bunny dear, a jim papa. Obanyini anopai a branding team, my phone, Siana, Yana was a near train. Now what you must say, a buono so bar. Yasaba on Chen Wabidimu and Commander Sianopai. You miss me the master. Bye bye. Yane a year Nana Quajo Amwako, or no a year Cocoa Board. Ambassador 2021 Ghana nyina wono na eja yebodi tin se bankoko ho adwuma dia on neteso ti 2021 National Best Cocoa Farmer no cocoa mu nkomo ntia se akuafo na wotwi mu dia tadwufo wa wo bete de wo besere anya asemeketwa na namu akonso de eja okan na chese dem osebo na eba no emu epija ponso no kampanyufo no ho enti no said o kana wose yetenase tinemu a obetu mufo ha no se munyam kokoo hu adwuma monyi mu kokoo ho na sika ba mo antie no mo amode mo nsase magalamsefo no se yatu awie isi asase na dane amena no se wani si watew oji ya se wadi awie kokoo nso de esiso ya afebo ene kura de nyankopon adom se kobase kokoo no ewu a enyini ya broso na ewu a cocoa board fo ya timi ba no ma betwa agu no ma se adua no foforo e de amawo ompe we na apede aso de betu galamse yero wona fatu kom na bedew isi agalamse so ye be sole atu so sa ye be mo agya atu to a wo de ombede ye o ma dwedwa asase na to wonom no wa be hu say yes Jubilee Hospital na me wo ai kwedi nkomo yi eti wadaroma sɛdeɛ meka kyerɛ no ɛyɛ ba no yadeɛ biara deɛ a yɛde ho nsɛm ɛkɔ akɔdam na ɔmahwɛ ɛnso aboa yɛ mepatɔ ne yadeɛ ɛyɛ adeɛ baako a yɛtu aseɛ kora ntɛm so sɛ wani na puru nsuo sɛ hɔ noma na yɛ kɔkɔ ɛso yɛ owisiwisi nipa bɛn wa wohu no ne nyinaa fa kɔdan wɔ mo na yɛnhwɛ ne yɛmmoa saa nso ɛna dental clinic no nso so ɛwɔ hɔ ɛhɔ nom sɛ no yɛhwɛ ɛsen ne anumu ho adwuma anaasɛ ho ɛnsɛ nkayɛ ɛwɔ hɔ nom wo se no ebi fia da so yɛbɛhwɛ ne ahoro so ama wo wo se na bi atutu yɛbɛhwɛ ne ahyehyɛ bi ɛwɔ de ama kama saa nso so ɛna gya obi ne se no sɛ bi kafra kya abape so yɛbɛhwɛ ne atutu bi afim ne ahyehyɛ ama etimi enso aboa wo yepa obi de anka ene gyana no mu bie na no pɛ na nipa nyina atua won hwene ɛno so ɛha adwene oba yɛbɛhwɛ ne aboa sikire yade ne mogya so ne nyina no oba yetu ase enso ɛwɔ Jubilee Hospital apomden si achiba no ɛyɛ health insurance ankrankra de aban de agye atum bafu ɛyɛ adwuma oba yade a wɔse ɛhwɛ kwanduro a wɔse de ma akwa yɛ ne sabe pɛpɛ na etimi so aboa akyem odan
abo kwantempon so amantransam so no so ene abebo ye ho enso adwa ye boa ama ayarehwe enso atimi akoso ama apomde mapa atumpon 0244 5757 99 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 na afe wo so atimi afre na atimi aboa manoma akọ eye enkan na pepiase mpadu ahwe ye ne yedrei ye adansifo nyina damfo no sanse waboa pa ama nkrofo dodo na da ye so wonum so ye safu wadie ken e wose omo ankasa enya wonum edabre so ahu na asumdue so atimi aba da bia fiewura da wo kane ade ne duru ba bia na adoso beberewu odan onna se wahu eti omo mutimi seven kakra na omo se afuwadie omo abesi omo fie ana omo abesi omo dan no pepiase ampadu adaroma nti obi ani suade hu no enso atimi abam di ama no esan se dan sie no from krenkre to krankran ahyase ne awieye ne nyina ho nneema no okona so ya onsa betimi akabi eye cement na wo pesan se no yade ba ko edi akigiremu pa ba ne dan sie a cement no ope eye gasem super plus super cool cement 42.5R super strong ni nyina no ayade se okwa onsa betimi akabi any brand bia mekire cement no okwa no ma onsa betimi akabi eba no nadoa enso so a ene nade a yede hihye se dan ni mu ma dan na ho odi timi gira brane mekire eye iron rods no ni nyina no oton bi enso ewe na so eye enhoma ade bekekere nade ni nyina no okwa woton bi enso ewo ho yesi dan no awie no ewo se ye boso nte sa eti eye roofing sheet na de be kru dan no so no ni nyina woton bi brand bia ne type bia wupe bia no okwa wonsa betimi akabi uye no edeto enchen so a nyoma bia eboa ema eja yetimi enso so ehihye ye dan no ma nyoma konkan no head pan no otobi shovel say wotobi ani nyina no kwa wonsa betimi akabie block machines no eno so otobi eno ne yehwede keka ye anwea ne cement no de fra no so hu ne yetimi edia ye dade buo bisa buo bisa na da yetimi da yehye dan no sa blocks no na etimi so abo menoma konkan ne nyina woton sa fidi a wo de bedi sa adwuma no so enyina ebi eba no se abo anwea eno so otobi eti okwa eja obehwe no aboa na onsa etimi akam no etimi so de siudan no enoma bobọ so ni nyina no woseme nkan kire se oba na so na obeto a wo eye ehyen e wo no ma wode bekwa akogya wo obekwa na kwabra bo anyi wo ho utowie ya ne asesa de agum na ode akwa akogya wo bibiara a ode kobia na etimi enso aboa kama enu se so onyi takunu anasa sempoa e wo so ye ne ewo eye odan no anasa aboabo no ye fe ni enchem odan aboabo kwantempo no so eye Akim State Junction ho na wabebo eye ne seseye enso ewo sanso na ye ne ye Ben Jubilee Hospital no enchen ho no ma Jubilee Hospital enchen ho no ma so no ye de depo ni bi enso aba ho no ma kwa onsa betima ka bi eye odan New Market ho eno so abebie bi enso ewo no mo ye ne ewo Atem so aduro ye kọ Apiani Junction ho no so ye kwa onsa betima ka bi ye ne ewo Achiase eye Ahwene ase ene ye bekọ ho so okwa onsa betimi akabi ewo no 0244 1669 37 0244166937 and 0208299115 and I free Pipiasi Ampedu and so Australia no University of Education Winneba some country say a year college for distance and e-learning no and also a free asia waje a year additional for nyasem ketwa afin penu aduonu en9 ana afafin pino ane aduonu num enwuma so hyehyɛ pono no so no wabie na akwamu ade ato wo mepacho wose ba modien na so fa ho ebehiem na timi aboa wo amoanya bodin krata betimi ama wo so anya adwuma aye san so no anya adwuma so ya etimi aboa me etimi pigya odibere mu amanuama akọ eye enkan na wo kyerɛ sɛ fiti eye November boso ne da edikan ewa afimpini aduonu enai mo kosi eye November boso ne da toso eye aduonu enkono afimpini aduonu enai mo nti 1st November 2024 to 29th November 2024 no wasi wa bia prom de ato no ma e wose o ma ho eye ha na so betimi ebe pike forms no na timi aboa manoma akonkan we eye direct and post diploma applicant for no na agya no mo enso edi eye enkomo no na eye programs na wo sua no ebi enso so enie wo eye BED upper primary, BED junior high school, BED early eye grade education, 1-year diploma in education, 3-year diploma in music education, 3-year diploma in
early grade education and a 2-year post diploma in music education and earlier grade education. Ne nyinaa no bamodien nefa ho enso ekohyemu ebi na entimi enso emwa wo do ani bechemu asaman kese study center eho na forms no enso available akwa wonsa betimi enso akabie na o chese online honom so no betimi akọ na akọ pick forms no enso honom na honom se no obekọ na wakọ akọtọ o forms no Ghana Commercial Bank anase ADB afi Republic Bank and Prudential Bank ho nyina no obetimi so akọtọ we no card no ho so hu na eno no etimi aboa ma watimi de atọ forms no wo chese ebo no 250 Ghana cedi 255 Ghana cedi 255 Ghana cedis etia no ahye ne so de amame o chese abefo ntentan so no ba bia obetimi akọ na agya wode wo ho ensenka nyina so akọfa no wo se www.uew.edu.gh www.uew.edu.gh eho na agya wo chese odo ho nsenka ni nyina so befa na mpenfo ensa kanafia bre sefa temu no watimi so atonsa e dia frɛ na study center administrator no offer no 0208 27 82 40 0208 27 82 40 na afei watimi enso so ene mpenfo atwetwe enkomo enti bomoden ne fa ho enso ehyemu ebe o kyerɛ sɛ winibadie oba hono a quality distance education. Abusuafo meba o Frimpong Enterprise aso ne yakoi na mepacho wa bie store bia wanwo open nyoma de agum provision store no wo se menkan kire wo se bomodin ne ko Frimpong Enterprise wo koto nyoma ni nyina bi fa free no ho sansa ne boofo pa wo beton so a obenya so enso emfa so ye ne ane nanenam ye ka ne sei street so anase ye ne nanenam traffic mu ne tonton nyoma no ye nyina ye nkɔ hoi sansa okɔ nyoma woton no esioni ensa o ka kire eba no ye nyoma hodo a ye de abomu ne enkwan a ne nyina no oton bi ewo na so ye anya asem ketwa kora enti eba no entosi ayam de agu pipa mu aye siria no ni se ya woton bi de agu chance mu ni akata no ne nyina no oton bi emako ayam de agu pipa mu ne nyina okwa oton bi sanso na wo pe jene so a ebi so ayam de agu pipa mu ne nyina okwa onsa betimi enso akabi na eno kurachi no watimi so ahwa eja onse bi wonu ya abomu kakra ne ye de nam kakra hyehyem si wahu no ni se no oto aduane bia ne watu agu so wona akọ de abo ano so twede ti Africa Queen no oton bi obapa makre no so oton bi lily ni nyina no ade a oton bi enso ho na abomu no so oye na ani be ye so chia ohia oyo no na ade agu ani enti eba no oyo no so a brand bia ope bia na se type bia ope bia no okwa won sabetimi enso akabi ho na mo enu achi eba no emo so a woton papa ni bi emo no de utie wanka se sida so a ho cent na nkasankasa tima o men si wahu ne nyina woton bi abibimo no so woton bi a we na abu anim ya so ne so kro jejejeje ya yimu fi ni nyina ane ya package ne so kama eba no asikyire ene gari ne so a woton bi we ni se bi wa ye obekọ ne package ne kama ope bag anase ope se bi ye twan cap mu so mawa ne nyina no onsabetimi akabi na adokodoko de no so wahu ene saa ntofentofe no ye ne nyina no otobi ho no mti biscuit ne nyina no okwa ahonsa betimi enso akabi Milo ene nido cowbell ne nyina no otobi wo na so ye na ochese honam no so wo se ye dinini ne sayo so ntino samana wodi badware so enku a de besra saponi samna no krampo a saponi wo de beto wede ye watwitwi wo ho so tawo na de bepa ho ne nyina no oton bi enso wo na so ye enku no de odi be ye otiri ne nyina no so okwa ahonsa betimi enso akabi sanso na samna de odi be si nioma ne nyina no onsa beka bi ade afire Frimpong Enterprise aso ye adesuafo ye nyimumu o etimo so no enkrata na mbetwetwere mu no so ne nyina ye ton bi ho notebooks ne size books ne nyina no oba onsa betimi akabi A4 sheet ne nyina no onsa betimi enso akabi wo ho no mo mathematical set pen pencil erasers ne nyina no bra na begibi
woyɛ no firi nso so a wɔse yɛnsiesie ho ɔbaa bosome bia no ɛyɛ amammerɛ ɛwɔ sɛ wokɔ afikyire wokɔ wie deɛ na de siesie ho ɛyɛ sanitary pad na wohia wɔsɛ brade so pua bi gu hɔ bɛtɔ bi ɛwɔ hɔ saa so na abɔfra no wadware na wie na wɔsɛ wosiesie ne ho yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne ho ɛnsɛn ɛnti no wohia ɛyɛ diapers no nso so bi bra na bɛgye bi ɛwɔ nakakye yɛsi dan no awie no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛde ɛyɛ krado ɛde toa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ akorɔmfoɔ ntimi mmɔ ɛmɛwura yɛ dan mu wɔ abere a yɛnni hɔnom ti palox no ɛno so ɔtɔn bi ɛnɛ no nkanea no sɛdeɛ ɛyɛ no wohia ɛyɛ kanea bi a ɛno bɛtumi aboa wo kakra yɛdum kanea no a sɛdeɛ ɛsum nduru wɔ ti ɛba no torches no so a torch no nyinaa no ɔtontɔn bi ɛnso a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa insecticide spray no ɛno no boa yɛ ma yɛ pamo mmoa nketenkete bi ɛnso de fifirifiri efie mu ɛma nneɛma ɛnso ɛkɔ ɛyɛ ɛnkan nneɛma no deɛ dɔɔso wodeɛ deɛ ɔpɛ biara no kɔbɔ wura hɔ yi na osu koto bi sɛ wokɔtɔ baako anaa wokotu akɔtɔm ne nyinaa no kɔ a nsa bɛtumi aka bi yɛdeɛ ne kyerɛ mu a ɛyɛ akyem ɔdan Madarina hotel hɔ ground floor hɔnom anagya wɔnom ɛnso so abɔ mu adwa a wɔboa ama nneɛma akɔ ɛnkan na ɛno akyi no ne papa yɛ a wɔdi nti na adwuma no ase gu so a na ɛtrɛ wasan so akɔ bie ɛyɛ retails and wholesale ɛnso ɛwɔ ɛyɛ mobile hɔ so ahuo JN Bank dan no ɛmu ɛna obutuo wɔne Star Electronics ɛnyina na wɔda nkuro mu dwuma a wɔdie nie ɛhɔ nom deɛ wɔse adɔkɔdɔkɔ deɛ no ɛno nko adwa no wɔdie ne nsuo sɛdeɛ bɛyɛ a yɛdwumadi ahodoɔ a yɛba bɛdie na wɔtwene na wɔtwene wieyɛ ahokɔ yɛatwe nsadeɛ from ɔmo ba a yɛbɛtumi ama ɔmo biribi kakra deɛ gu ɔmo bo so ahuna aboa ma nneɛma tumi akɔnka ti wokɔɔ nom a adɔkɔdɔkɔ deɛ no ɛnyɛ deɛ mu ɔden deɛ mu ɔmmerɛ no soft drinks no ɔtɔn bi ɛwɔ hɔ nom saa nso ne nsuo hɔ nom ti yɛ wedding na yɛba bɛyɛ no ɛwɔ se yɛkɔ ne yɛkɔ presi ɔda kora ansa na ɛda no atumi aduru saa nso ne yɛ birthday yi yɛse wedding yɛgyagya yɛ ho yɛato yɛn nsa frɛ nkurɔfoɔ so ɔmmra ngye ani yɛbɛkɔ ne yɛakɔ akɔgya dɔkɔdɔkɔdeɛ no bi ɛyɛ yɛ ɛda yɛnim yi ɛwɔ se yɛkɔ na yɛkɔgye nsuo de gu hɔ hɔhoɔ mbɛba no yɛtumi ama ɔmo so ɛkwan so nsuo na yɛtumi aboa ma nneɛma akɔnkan ne boɔ no deda fam paa nyɛ asɛm ketewa akranti no bɔmmɔden no kɔe na ɔso ɛkɔtɔ bi ɛwɔ hɔ yɛwie yɛ no yɛamfa nso hɔ a yɛse ɛnɛ yi anyinammɔden kanea no yɛ adeɛ baako a ɛho hia paa de ma nnipa bi a ɛde saa na ɛteɛ deɛ wɔse yɛtumi nya ho nneɔma bi a kyerɛ sɛ yɛwɔ bi dada na ɛho tekyema a yɛtumi ahwɛ ne asiesie ɛti aba no electrical cables no a yɛtɔn bi electrical bulbs no yɛtɔn bi lamp holders yɛtɔn bi nso ɛwɔ hɔ nom a ɛnyɛ asɛm ketewa saa nso ɛna ba no ceiling fan ne standing fan no nso so a yɛtɔn bi tɔn ho akadeɛ nso nyinaa multi socket nso so ɛwɔ hɔ a ɛnyɛ asɛm ketewa nneɛma no dɔɔso te ɛba no ɛyɛ electrical gadget no a ɛno nso so no ɔkɔ ɛyɛ Frimpong Enterprise akakye a wɔn nsa bɛtumi nso aka bi na wɔ ɛyɛ electrical shop hɔ nom no yɛwɔ ɛyɛ Liberty Lane hɔ yɛne akɔ na story building no ɛna ɛdi animhwɛ ntia no wahyɛ ne so ɛde ama me yɛfrɛ 0244 89 75 25 0244 89 75 25 anaa 0242 111 236 0242 111 236 na afei adwumawura wadi papa akyɛ waboa yɛn ama yɛn nsa tumi aka nneɔma no so nyinaa ebi Frimpong Enterprise ɛnso ahwɛyɛ no aseda no bi so ɛkɔ de ama Ishak Herbal Center wɔnom ada romanti ɔma bɔ mmɔden a ɛnɛ yi a mene wo kɛseɛ deɛ wɔde best man capsules ɛnso de aba ɛduro yi ɛboa papapapa di mɛma asɛm ɛde ma wɔ mo mɛma dodoɔ naa no animguase a wɔnom ɔgyeɛ no nyɛ asɛm ketewa o na deɛ ɛyɛ nso ɔmo gye nso ebi so mɛma nyinaa so ye ɛyɛ awerɛwosɛm bɛrima deɛ ɔsɛ osisi no yɛ ho adwuma na wokɔ a watumi awurawura ɔbaa no ama watumi asa mmrane a mewura wo title no asekyerɛ no yei mewura no ɛkyerɛ sɛ wotumi wurawura ma ne tumi kɔ no widiem nti ɛwɔ sɛ woyɛ sisie no ho adwuma na atumi aboa ma nneɔma akɔnkan woyiɛ no firi hɔ nom a yɛadewa ahodoɔ a ɛnam yɛnya no ne nyinaa nso wokɔ a anaasɛ wobɔ mmɔde ma nsa ka ɛyɛ best man capsules no bi a ɛboa wo ɛtu ne nyinaa ɛnso ase bɛrima a wɔnni atenka deɛ ɛkyɛ sɛ wasɛm a ɔmɔbɔ paapaapaapapa wasɛm a ɔmɔbɔ te sɛ tawisi ɛti bɔ mmɔden na ɛpɛ bi na ɛmmoa wo woyɛ no so firi hɔ a bɛrima no ɔde bɔ aniaa no sisi a pɛtɛpɛtɛre no asam ne ho asane no ɛno nso mmaa no yɛ ɔmakyiwadeɛ kɛseɛ ɔmo mpɛ nti mepaakyɛ woyɛ bɛrima a wohaw no a ɛyɛ amɛntaa gyegyegye ma ɛma anim nyɛ saa wɔm no bɛnya asɛm paa
ne nyina no ɛyɛ best man capsules ɛna yɛhwɛ na yɛafa no atumi nso aboa yɛ ne yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ akyem ɔdan LB Amoafo ɔkyini ba Kennedy Drugstore always Chimesi Drugstore Coffee School EK Asiman ɔno ɛwɔ Old Town Zongo Junction hɔ sanso na Masari Drugstore enso ɛwɔ ɔdan Kwantanum kwanekwadwo deɛ kɛde ɛyɛ Martin Kumi sanso ɛna Owura Ansong enso so ɛtɔ bi enso so ɛwɔ hɔ namo ɛnya asɛm ketewa Kofodua Delight Pharmacy okwa on sabetimi akabi Gibson Pharmacy on sabetimi akabi ohene na heba okwa so a on sabetimi akabi Accra Repatch nso so okwa on sabekabi na nabuache ɛna afe Kingswalk Heba also kwa on sabetimi akabi ye 0244 96 60 43 0244 96 60 43 and 0208 20 28 80 99 0208 28 80 99 na afi no best man no yetimi enso amiensa kabina aboye diasem e de amaye kama na wadaruma uwa abofra bi e hodoma abofra no utimu se adoma chede bi e wanimu e ba no nwomto a wo ya ade e ba no asanso o ya ade kasahare eno so o ya ade wo ye obi a ne hu anika si wahu oyi nkonya ene abomoden na ema akwanya we so no onya ne chefa ewo mu ahenkan Kidafest ahenkan Kidafest eno enso so dwumadi a yede eba so a yakonya de to de ama mofra saa dwuma chede we nyina wo mumu so omomda no ombedan de wo mumu no adi na afe no akwanya bi wo honom so a yehwe ne yemwa wo mo na se de be omoda ache so no betimi enso asi people eti wedie wadaroma awofo ene ahwefo mommo modern na momma no so enam sa akwanya we so na emwa wo mo forms no ya biem a we school so ahodo wo yempatam nyina ne akoma mu bi eti oba no betimi abusam anaso wankese betimi atu anam akobusa se school na oba no wo mu no ye the forms ni bi aba ho na watimi apiki bi so ama abofra no se ebi eni wonom a enya de se ha adwene obetu anam aba henka na famfiduam ya no na forms no onsanso atimi akabi na atimi so abo amanoma akọ eye enkan ye pa 0244 878763 0244 878763 and 0245 20 4895 0245 20 45 kafra 0245 20 4895 eno ne ahoma obetimi so afre na afe no agya enchiremu bi akabia no sanso atimi aka ahenkan Kidafest no wo say where talent meets fun enti eno so emu edie eno no Mariam fi ese Udi media network abomoden said ya beya ofie ade yo betimi aye mrede ama wo no wani beka ofie ntino wo the home appliances ni nyina bi dia ba a chese eboa pa won mo matua na makoto mo de no o mafia so mudi ho adanse eye TV na wope air conditioner fridge deep freezer washing machine rice cooker ceiling fan standing fan heater iron enyoma ne doso de uhia bia no e wo se okọ Udi media network akache na afọ akwagine nyina bi ade free na de tie nie nyoma ne yade abani nya ya hwa se eye papa oto a wunu ho ya gi ahudie ntro oto a ye ma obre ma uyusu ade kro no hwe se chimato bi ba ho a utimi de ba na ya hwe na yasesa enso ade ama na se yasiesi enso ade ama we no no enkoye woka wuye no so eto enkyen a nyoma ne nya hwe ahunu se empatam ya no mu no o ma ho oden se de tie no ne afa ho nyoma ade aba se de be obi abetimi atobiti ne bo e wo fom pa afenso de akonya de ato se ne bo fom de nyina achi no se oba na osika no enso ade kro no ebo a yehwe na kakra ne kro no yaje nye de ade kro no de ama uwisu no na wutua ne kakra na timi enso so aboa urwani ekire mo ewo achem odan Kwantanum MTTD Ghana Police Service no atraye ne no enedi eye animhwe ye 0539 500514 0539 500514 na afeno Udi media network home appliances no yensan so etimi akabi ama enyoma akọ eye enkan Afrakuma Community Hospital semen kanchira say apomde de ehun hia pa sa wo yade a sebi predias na wo ya ye mobo enyoma bebre ho ntimi enye wakọ de bebre wanhwa obetua eya na ya rehosem enti ntrama yade emme count yade mpaso bomoden
na ɛkɔ ɛyɛ Afrakoma Community Hospital na wɔnom hwɛ ɛnso ɛmoa yadeɛ biara a wɔn nipadua no mu no wɔtenetɛ na ho so atimi atɔ ɔbaa wafa afuro nso a no akɔ hɔ na wɔnom ahwɛ na wɔn atimi aboa sɛ de bɛyɛ wawo mu no ɛbɛyɛ bɔkɔɔ ama nneɛma ɛnso akɔ ɛyɛ enkan na wura ayasabea wɔnom atimi sɛ yes ayasabea no ɛnso so edi mu sanse OPD wɔnom no ɔhwɛ anya asɛm ketewa bibibia deda na akwan so lab wɔ so ne de wobɛkɔ mfidie so wahu theater wɔ so ne de wobɛwura atimi sɛ yes mfidie yɛ adwuma wayade a waban baabi a de wobɛtoɔ ɛsɛwani ɛnsa wo ka kyerɛ koraa eti bɔmɔden na yadeɛ no nyaan fa kɔ Afrakoma Community Hospital na yɛhwɛ ne mu a yɛbɔ adwuma da mu no nyinaa nyadeɛ sɛ yɛgye yɛn ahome eti ano ahyɛ ne nso nti 24-hour economy no yɛrane wɔ hɔ dada adeɛ baako a nase yadeɛ baako a no deɛ yɛtene tɛ na yɛagye ato yɛn ho so ne yɛhwɛ ɛboa ɛyɛ ɛtwe yadeɛ no mepakyɛw woyɛ bɛrima na adeɛ bi abɛhyɛ wo nantam hɔ nom a adeɛ bi abɛfua hɔ nom a ka ho ma na mbɔto fabra ne yɛnyi mfiri hɔ ɛma wo nantam hɔ nom no ɛnso so hɔ nom ɛna hɔ kama ne mframa mfa hɔ kama na atimi ɛnso aboa wo ɛyɛ 0597 005963 0597 005963 ɛna apɛnkyerɛ mu bi a wobɛfrɛ mepatɔ ayasabea no akyiri kwan wɔ nkrabupuni mantamu Amasaman Stadium Road ɛhɔ ɛna yɛbɛbɔ yɛn ho ɛnso so adwa Afrakoma Community Hospital so akache ɛno no abusuafoɔ akasima no bɛyɛ sɛ mmiɛnsa na yɛde dwumadie no ɛnso ɛde asi na meyɛsɛ medi me bɔhyɛ so nti yɛdi so pɛpɛɛpɛ sima mmiɛnsa no ma menhwɛ nkɔmmɔ bebree naa ne yɛdie wɔso deɛ wopɛ sɛ wɔso woka bie anaaso kyerɛ w'adwen wɔ ho no sima mmiɛnsan woma ho yɛ ha deɛ a na agya yɛtumi so apeke o so wantumi ama ho anya ha nso deɛ a na agya ɛne yɛde mo ɛnso so asi ɛno ɛyɛ 0554 820910 0554 820910 anaa 0201 944 485 mamu akyɛ no pɛ odin bi akasa free wadaroma chama na wadaroma pomai anyame adumo yɛde ɔba ade ase ma yɛnkɔe yɛbɛtumi aka akyerɛ yɛnuanom mpanimfoɔ bi a ɔma ani hwɛ ɛwɔ mu sɛ galamsey no ɔmo sɛ ɔmo sɛe no yɛbɛkom no mpanimfoɔ no a ɛti animu no ɔmo hɔ na ɛyɛ dɛ ɛyɛ adwuma hwɛ papa sɛ yɛka sɛ galamsey no so no ɛkɔm a ɛbɛba ɛne korɔ no ɛbɛbɛ wi ase no ɛnyɛ bɛtɛ sɛ ɔmo tutu kokoo mɛ president kaba mini kokoo so ate ase ɛna asase so ɔmo yɛ ɛso obere mu tumi fa me nananom deɛ a woyɛ wɔdwa kokoo wɔ so na ahye ɛti ne bɛsa nsɛ sɛ nka bɛtumi ama mpanimfoɔ no adwene ho yi a na hyerɛ no aka yɛhyɛ mmara ma wɔm sɛ ɔfee sɛ woyɛ galamsey no wie na wɔbɛsere asase no ama yɛnom deɛ a because asase no nsuo no baabi ɛda no yɛdua hye ɛsɛe yɛbɛdua moko yɛbɛdua bulo yɛbɛdua kokoo ne nyinaa ɛsɛe no ɛti sɛ kɛ no no mmra ɔmatu kokoo ɔmatu dama ɔna wie na agyankaba wonim sɛ yɛwɔ mmara wɔ hɔ dada community minefoɔ ɔmo wɔ mmara a yɛde bɔ ɔmo ban nanso ɔmo ni so ɛnti ne yɛde bɛta ne sɛ yɛmfa taabono nto so kwasɛ ɔmo ni so deɛ papa tie mi o taabono ne yɛde to so no ɛgyina sɛ woankasa wotu na woasere a mewɔ asase no bi a mepɛ sɛ mede ma hɔm na mmom mahyɛ mmara ma ɔmo sɛ ɔmotu ɔmo yɛ dɛn ɔmo fele sɛ ɔmfele a yɛ asase no to hɔ na ɛkɔ okurom wowɔ bi ɛwɔ wo so man mu kɔ na kɔyɛ okay yate mate yo meso me da ase ɔno nso deɛ no no ɛyɛ asɛm o 0554 820910 mamu akyia no pɛdin baabi akasa free hello ɔpanyini wadaro mametie o odin baabi akasa free Didn't the kasa okay ɔpanyini ma yɛntie wai mpacho ayi galamsey no de mpanifo no kasa ombetu ase a ombetumi atu ase na sɛ ɔmo enye ɔmo adwen sɛ ɔmbɛpɛ
adwuma amabu na yɛ no ɔma dwen sɛ amabu no ni adwuma bi ayɛ nti no ɔma na ɛtɔ machines ne de ba ɔma dwen sɛ ɔmo de employ amabu no na ɔmo de asa asɛ asase na ɔmo de asa apɛ ɔmo sika nti no sɛ ɔmo ni